Praise God. Hallelujah. Therefore, Onyankopɔn ɔnhyira wo bebree na nso so ɔde akyɛ yɛn. Ɛnyɛ yɛn mmɔdemmɔ, ɛnyɛ yɛn papayɛ, na mmom ɛyɛ n'adom. Adom na ɛboro adom so no, ne mmɔborɔhunu na ɛdɔɔso no, ɛno na ɔnam so de agye me ne wo nyinaa nkwa. Ɛnnɛ, yɛn mpaebɔ nyinaa ne sɛ Nyame nokwafoɔ, sɛ wakyɛ yɛn kwan na ɔnyane yɛn yi, yɛbɛkɔ so de wo kɛseyɛ ama wo. Ɛna ase nka wo din. Awurade ayɛyie ne nkamfo ne ntontom nka wo din. Ɛnnɛ deɛ nso yɛgya yɛn ho hyɛ wo nsa sɛ Awurade boa yɛn. Na yɛnte w'asɛm ase, boa yɛn ne kenya yɛn. Awurade, yɛ honhom kenya, yɛ kra kenya yɛn. Awurade, na wo honhom na ɛte yɛn mu no, ɛnyɛ yɛn foforɔ koraa. Yɛda wo ase bebree wɔ Yesu Kristo din mu na yɛabɔ mpaeɛ. Amen. Ɔdɔfoɔ mema wakɔ aba nnɛ de ba wo te aseɛ sɛn dwumadie yi so. Yɛbɛfa yɛkenka nsɛm afiri Genesis a Mose nwoma edi kan eti 12 ne nkyekyɛmu 1 kɔsi 9. Genesis eti 12 1 kɔsi 9. Ɔdɔfoɔ, asɛm a ɛwɔ hɔ a ne sɛ, na Onyame mma, Bible kyerɛ yɛn sɛ nnipa a ɛwɔ asase yi so, na wɔka kasa baako. Nti wɔyɛ wɔn adwene sɛ wɔmbɛsi dan bi a ɛbɛkɔ soro. Ɛbɛkɔ soro. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛgye din. Na Onyankopɔn hwɛ din na ɔse nkurɔfoɔ yi, ɛsiane sɛ wɔn kasa yɛ baako nti, ɛna wɔn ayɛ baako a wɔpɛ sɛ wɔn challenge me anaasɛ wɔn ko tia me. Wɔyɛ wɔn adwene sɛ wɔbɛto bricks ama na yɛ dendenden a biribiara ntumi mpae no. Na wɔde coat a ayɛ mortar na sɛ wɔde coat a na ɛbɛtetare bricks no. Just imagine coat a yɛde ɛyɛ kwan a ɛyɛ dendenden. Na Onyankopɔn stop wɔn. Kae sɛ obiara ntumi nchallenge me. Ɛsiane sɛ wɔn kasa yɛ baako nti, hwɛ deɛ wɔtumi ɛyɛ. Ɔdɔfoɔ, Onyankopɔn sɛe wɔn dan no. Ɛnnɛ nnipa bebree wɔn adwene yɛ sɛ Nyame ada anaa Nyame mpo nni hɔ. Nti deɛ ɔpɛ na ɔbɛyɛ. Wɔnim sɛ Awurade mmɔborɔhunu no a ɛdɔɔso no a ɛyɛ foforɔ da biara no, ɛno ntia. Ɛno nti na ɔntwa yɛntweneeɛ no. Ɛno nti na nsɛmmɔne bebrebe yi ɔde n'ani ɛhwɛ yɛn. Ɔyɛ sɛ ɔbɛkeka ne ho a na wakae ne dɔba ne mogya no a ɔhwie gu de maa yɛn no. Na wɔnya abotire. Ɛno nti na ne mmɔborɔhunu da so dɔɔso. Nti ɔdɔfoɔ, momma yɛmfa Nyame mmɔborɔhunu no ntiatia so. Yɛhunu sɛ Kristo n'adom nti na yɛhu mmɔborɔhunu adekyee biara. Ɛnnɛ ɛdɛn na wɔbotayɛ? Ɛdɛn na wodwendwen ho wɔ w'adwene mu, wo tiri mu a wobɛtu ho anammɔ a wonim sɛ wei no ɛnhyɛ Nyame anuonyam. Ebi po na woyɛ ogyidini nanso wo compromise, wode wo gyidie no ɛɛto atɔprɛ. Mpo, w'adwene yɛ sɛ Yesu nya mmaeɛ nti meyɛ deɛ mepɛ na mewie a masan abɛpa Onyankopɔn akyɛw. Onyankopɔn, ɔn'ani ngye bɔne ho. Ɛna ɔnyɛ mmerɛ saa. Onyankopɔn obu atɛntrenee. Nti ɔdɔfoɔ, yɛnhwɛ yɛn anammɔntuo ne yɛn abrabɔ yie. Ɛfiri sɛ yɛnim di a, yɛnim da koro a deɛ ɔbɛba no ɛbɛba nanso ɛnkyɛ. Nti mmerɛ ɔde adom yɛn no ma yɛnsɛe no. N'ani tua biribiara. Na mmom ɔmma yɛ berɛ. Ɔnsɛe yɛn sɛdeɛ ɔsɛe saa nkurɔfoɔ yi ɛkyekyɛ wɔn kasa mu. Nti afei wɔntumi nsi dan no bio. Yɛadwene yɛn sɛ kwati kwan na yɛnam so yɛde nya sika no ɛno ano no. Dabi. Wofrɛ wo ho ogyidini nanso wokɔ wo kurom a, wokɔ Ghana a, wone baabi a wode wo ti ɛkɔhyɛ. Anaa wonam hɔ wone baabi a wode wo ti akɔhyɛ. Ɛnyɛ sɛ ne nyinaa Nyankopɔn ɔhu ne nyinaa. Na da a wobɛkɔ a nipa wode wo ti akɔhyɛ n'ase no ɔno nso ewu kɔ no. Ɛhɔ ɛna ɛbɛhu sɛ obiara ntumi nchallenge Nyankopɔn. Momma yɛnhwɛ yɛn akwan yie. Yɛnhwɛ yɛn anammɔntuo yie.
Meyin tietia mobrohu no so Nyankopɔn mobrohu no ɛyɛ foforo da bia na ne nyina ne sɛ ɔma yɛ kwan ma yɛasakyera yɛ adwen. Ɔdɔfo yɛ wadwene yie na yɛ ne Kristo ɛnante yie nokura mu. Yɛndi nokura mu no yɛsɛ yɛnyɛ ne asɔredan yɛn soso ne na yɛfrɔ. So Kristo bɛba abɛto yɛn sɛ yɛyɛ krado a yɛtwɛn no so ɔmɛfa na yɛfrɔ nko anaa. Yɛsom Nyame a ɔte ase ɔma yɛate aseɛ sɛ he is a jealous God. Ɔtwe ne nko ɛwɔ yɛn ho. Na nka yɛn mpo ne hwan. Asafo Awurade yɛda wo ase. Yɛda wo ase. Dom yɛn yɛntimi gye yɛn ho fi bɔne mu. Dom yɛn yɛndi nokura ma wo nko a ɛwɔ Jesus din mu. Amen and amen.